Nyame nhyira wo paa. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra. Awieeɛ berɛ mu, sɛ wonya nyaa Yesu a, wobrɛ gu. Awieeɛ berɛ mu. Na meka de akyerɛ tiefoɔ sɛ Yesu Kristo bɛbu awufoɔ ne ateasefoɔ atɛn. Sɛ me mehyia wo na mantumi amfa Yesu Kristo amma wo a, maha wo. Sɛ mamfa Yesu Kristo amma wo a, maha wo. Wɔse yɛnkɔ wiase afanan, the four corners of this world, na yɛnkɔka asɛmpa. Yɛka asɛmpa a, ɛne sɛ Yesu awu asɔre. Ɛne sɛ yɛwo no, ɔbɛyɛ adwuma, ɔbɛtra ase bɔ ɔbra, wanyɛ bɔne da. Wate aseɛ? Wɔwui, ɔkɔ asamado, ɛkɔka asɛmpa kyerɛ awufoɔ. At the same time, ɔsɔre firi awufoɔ mu, bɛyi ne ho adi kyerɛ Peter nom. Ɔtra ase 40 days asa akɔ soro. Na ɔsɛ yɛn nsa nka nkyerɛ ɔsɛ ɔbɛsa aba. Nti sɛ yɛhyia wo a ne yɛntumi anka saa nsɛm wei ankyerɛ wo a ne yɛhaw. Nti mɛsrɛ wo sɛ na anɔpa yi sɛ wonya ready sɛ ɔbɛkɔ heaven a mekamfo Yesu ama wo. Oh. Adeɛ bi wɔ hɔ bɛtumi asi wo nkwagyeɛ kwan. Na no na mepɛ sɛ yɛdidi nkɔmmɔ. Mhm. Bɔ mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woma saa nneɛma no nsi wo nkwagyeɛ kwan. Adeɛ a bɛtumi ablɔko ama wonkɔ heaven ɛne sɛ wobɛ adi. Manu me ho sɛ megye Yesu Kristo adi ɛbɛtumi ablɔko nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Nti asɛm no ye sɛ wobɛto Awurade asɛm ato akone na wakɔfa ananafoɔ anyame asom no ɛbɛtumi ablɔko. Nti adeɛ baako a atiefoɔ ɛntie me ni prepare yourself sɛ wobɛ meet Christ. Joe Bɔ mmɔden na bia Ephesians chapter 5 Ephesians chapter 5 verse 3 to 7. Yɛntie nsɛm a ɔkaeɛ. Ɔse bɔne a esi kwan. Bɔne a ebetumi asiw heaven kwan. Na adwamammɔ ne Ti asɛm no yɛ bɔne bi wɔ hɔ a woyɛ a ebetumi ablɔko ama heaven wonkɔ bi. Ti asɛm no yɛ asɔre no deɛ ɔbɛkɔ. Nnipa bɛgye atom sɛ wokɔ asɔre but heaven bɛbɔ wo. Wate aseɛ? Obiara bɛhu sɛ wotua ntotosoɔ dudu. Obiara bɛhu sɛ yɛabɔ afɔdeɛ bɔ obi. Oh. Wokɔ ase woto, woyɛ adɔyɛ. Nso bɔne bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi asiw kwan ama heaven wonkɔ bi. Mm. Meka mo ate. Ɛmfa wo ne wo preaching. Ɛmfa wo ne wo nkɔmhyɛ. Mm. Ɛmfa wo ne w'adiyi a woyi. Ɛmfa wo ne asɔre a wonto mu da. Ɛmfa wo ne asase a wode ma wɔsi asɔredan. Ɛmfa wo ne sika a wode boa asɔfo. Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ a ebetumi asiw kwan ama heaven bɛbɔ wo. Wate aseɛ? Nti Joe wɔse sɛn? Wɔse bɔne a esi kwan. Bɔne a esi kwan. Adwamammɔ ne fi di yɛ nyinaa. Ɛbɛ blɔko. Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ a ɛblɔko ama heaven nkɔ bi. Nti ɔsi adwamammɔ Ne afiadiyɔ ɛne afiadiyɔ. Anaa aniberɛ deɛ. Ti aha ye, wɔka adwamammɔ a sɛ wonya ɔbaa ho adeɛ na wo ne ne da. Wonya ɔbaa ho adeɛ na wo ne ne da. Wade aseɛ? Yes. Ɔsi adwamammɔ at the same time wode adwa wode wo nipadua yɛ dwadie. Mmarima bɛtua wo ka na wɔn ne wada. That is prostitute. Ti asɛm no ye. Ɔsi adwamammɔ ne fidiyɔ. Anaa aniberɛ deɛ. Wɔka efiadeyɔ a sɛ barima de n'ano ɛfa baa. Fiadeyɔ. Efidiyɔ. Sɛ ɔbaa de n'ano fa ne yɔnko baa ɛyɛ fidiyɔ. Sɛ ɔma boa sɛbi watafere wase ɛyɛ fidiyɔ. Sɛ ɔma boa faw ɛyɛ fidiyɔ. Sɛ barima ɛfa boa ɛyɛ fidiyɔ. Sɛ barima ɔbaa de n'ano ɛma barima fa ne n'anum ɛyɛ fidiyɔ. Tie ne yie. Sɛ ɔtwetwe ɔbaa ma sɛ ɔde wo nsa hyehyɛ ɔho efidiyɔ. Sɛ ɔbaa bu ne nsa na ase me ne ɔbɛda ɛyɛ fidiyɔ. Good. Tie ha yie. Wɔsi adwamammɔ ɛne fiadiyɔ. Na aniberɛ deɛ. Anaa nipa a wɔyɛ nibereberefoɔ. Bereberefoɔ. Montie asɛm no yie. Asɛm o. Nipa a wɔyɛ nibereberefoɔ. Wɔsi adwamammɔ ɛne fidiyɔ. Anaa aniberɛ deɛ. Anaasɛ aniberɛ deɛ. Momma wɔmmɔ din mpo wɔ mo mu. Ɛma wɔmmɔ din koraa ɛwɔ Pentecost mu. Ɛɛ sɛdeɛ sɛ ahotefoɔ. Assemblies of God mu. Nka ɛbɔ din wom. Methodist mu. Kwasi ɛbɔ din. Pent ɛɛ wɔde sɛn CAC mu. Ghana Apostolic. Methodist mu Deeper Life. Ɛbɔ din. Wate aseɛ? Anaasɛ Pillar of Zion mu. Ɛni kwan sɛ ɛbɔ din. Ɛni kwan sɛ ɔbɔ din ɛwɔ wɔyɛ mu. Wate aseɛ? Christianity mu no ne. Ɛni kwan sɛ yɛbɔ saa nneɛma yi din. Gyeme so ame ɛwɔ yɛ mu. Ne kwan sɛ yɛhunu onua bi anaa barima bi anaa ɔbaa bi a saa mfidiyɔ yi ɔka ho. Yɛnhyɛ no nso. Wɔn di wɔn mpo sɛdeɛ sɛ ahotɛfoɔ. Sɛdeɛ sɛ ahotɛfoɔ. Ɛne aniwudeɛ. Ɛne adeɛ a aniwu. Aniwudeɛ. Aniwudeɛ. Ne nkwaseasɛm. Wate aseɛ? Yɛka aniwudeɛ a. Aniwudeɛ. Aniwudeɛ. Sɛ woyɛ ɔbaa na wodwa wo ho. Ah. Wabɛgyina badwam na wogyinagyina wo ho. Gyinagyina ho. Ɛne kwase ehunu bi wɔ mu. Aniwudeɛ sɛ yɛbɛkyɛw sɛ ɔbaa wei ɔbaa asɔre wɔ Kristoni nso bɛrima foforɔ ne nada aniwu. Ne yere nie ne mpena ni aniwu. Wate aseɛ? Aniwudeɛ. Wɔsi ma yɛ nhuru bi ɛne nyaban. Wɔse ne nkwaseasɛm. Ɛne nkwaseasɛm. Ɛne nkwaseasɛm. Yɛwɔ so many things ɛyɛ nkwaseasɛm ma Nyame. Yes. Nneɛma bebree. Guy, saa nneɛma wɔ yɛ nneɛma esi kwan bi a ɔsi. Ɛne asereasere a ɛnsɛ. Wate aseɛ? Asereasere ahunu. Sɛ ɔyɛ Kristoni na ahunu obi a ɔyare a na wosere no. Ah. Woyɛ Kristoni atwetwe. Wate aseɛ? Ɛne aseresere ahunu. Na mmom aseda, ɛfiri sɛ monim dada sɛ odwamanfoɔ biara anaa efidiyɔ, Ɛna wɔsan ti mu no. oniberefoɔ, anaa ɔyɔ bosonsomni Ɔyɛ bosonsomni nni apɛgyadeɛ Kristo nni Kristo Nyankopɔn Yesu ahennie ne mu. Onyankopɔn ahennie mu. Oh. Te asɛm no ye. Enti obiara pɛ sɛ ɔkɔ Kristo nkyɛn no, wo ne adwamammɔ ntam nte. Yes. Na sɛ only fornication ɛyɛ block a bɛ block wo heaven wonkɔ bi. Nkɔ bi. Nti sɛ ɔwɔ boyfriend nnɛ a, it's better for you to stop. Ne ne nyae. Sɛ woyɛ lesbian a, better for you to stop. That's all. Woyɛ gay a, better for you to stop. Good. Ɛnyɛ sɛ nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Bɛbɔ wo. Bɛbɔ wo. Tie me yie. Wɔse bɔne a ɛsi kwan. Kwan. Mepɛ sɛ anɔpa yi, baabi a wote biara no ho yerayera wo na ehunu deɛ wɔsɛ woyɛ. Ɛnyɛ sɛ wankɔ sɔre a na ɛbɛsi wo kwan o. Wakyerɛ wo. Adeɛ a woyɛ bɛtumi asi wo nkwagyeɛ kwan. Wade aseɛ? Dwo saa bobɔ so. Ɔse bɔne asi kwan. Bobɔ so wɔ aseɛ hɔ no. Ah, ase ɔse, efisɛ munim dada sɛ. Ɔse obiara nim dada sɛ. Odwamanfoɔ biara. Obi a ɔbɔ dwaman. Anaa fidiyɔni. Obi a ɔyɛ fi. Anaa aniberefoɔ. Oniberefoɔ. A ɔyɛ bosonsomni. Yɛ a ɔyɛ bosonsomni. Nni apɛgyadeɛ Kristo ne Ɔnni agyapadeɛ Kristo ne Onyankopɔn ahennie mu. Oh. Nti asɔre no deɛ ɔbɛkɔ. Ɔkɔ o. Yɛbɛka wafra asɔre. Kadeaka. Cause wotua dues. Asɛm to a yɛbɛba. Bɛba. But wɔso onyi wo ntum. Wade aseɛ. Adwamammɔ nti ablɔko. Blɔko. Efidiyɔ nti ablɔko. Blɔko. Asirisiri hunu nti ablɔko. Anibere nti ablɔko. FM 89.5. Wade aseɛ. Nti be very careful. Sɛ heaven na apɛ so akɔ deɛ a. Ɛne ɛma ani nna hɔ. Mepɛ sɛ meka nokorɛ de kyerɛ wo. Sɛ wohyia me Kwasi awia na sɛ mede naadaa daadaa wo ɛka kyerɛ sɛ Awurade agye wo awie a, Awurade wagye wo awie, wogye ne din no ɔgye wɔ ma ha wo. Tiɛ ne yie. Mo a mote Europe, mo a mote Ghana, mo a mote US, asɛm a meka monhyɛ no nso. Sɛ woawie ataa so sɛ wobɛkɔ heaven a, Saa nneɛma a yɛbobɔɔ so yi, Ephesians chapter 5 verse 3 down to 7 no, make sure sɛ ɔbɛtwe ho afiri ho. Make sure sɛ wobɛtwe ho afiri ho na tumi aboa wo apagya wo de woagyina yie na ɔsoro ahenni ne heaven ammɔ wo. Sɛ me ne wo hyia sɛi na mede asɛm no ma wo na wogye a, afei na na m'ani gye awie pɛyɛ. Wate aseɛ? Nti anɔpa yi, ɔbadwemma a wotie me, be very wise. Be very extra careful. Joe, bie Colossians chapter 3 5. Colossians chapter 3. Verse number 5. Verse number 5. Colossians chapter 3 verse number 5. Number 5. Wɔsi Kristo mu baakoyɛ ho aba. Tie. Enti munkum mo akwaa a ɛwɔ asase soɔ no. Ɛsiane sɛ Awurade pɛ sɛ ɔnya nkwa nti, tie asɛm no yie o, kum w'akwaa a ɛwɔ asase soɔ no. Adwamammɔ. Ɔsi adwaman. Fidiyɔ. Efiadeyɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnnɔ bɔne. Akɔnnɔ bɔne. Ɛne anibere a ɛyɛ abosonsom. Ɛne anibere a ɛyɛ abosonsom wɔ asase so. Yeinom na ɛde Nyankopɔn abufuo ba. Montie asɛm no yie o. ɔsan repeat. Wɔsi enti munkum akwa a ɛwɔ asase so. Ɔsi aseɛ kum akwa a ɛwɔ asase so. Adwamammɔ. Adwaman. Fidiyɔ. The first starting. Oh. Gyeme so amen. Amen. Kum wakɔ a deɛ di kan yɛ adwaman. Adwaman. Efi adeyɔ. Akɔnɔ nhyɛsoɔ. Ɛne akɔnɔ a ahyɛ wo so a ɛno nti ɛma wo ne mmoa da mmoa. Ah. Bi deɛ too much. Akɔnɔ nhyɛsoɔ no nti woyɛ ɔbaa na ɔbaa kɔ a na ɔkɔɔ dɔ no. Ɛyɛ huhum fi. Akɔnɔ nhyɛsoɔ. Tumi nkukuru no. Ɔbaa bi a ɔyɛ lesbian ɔyɛ bayifoɔ. Nokwasɛm. Okura evil heart, evil spirit. Ohia totally deliverance. 89.5. Ti asɛm ni ye. Ɔbaa bi a ne nyɔnko baa ɛho yɛ n'akɔnɔ. Ɛyɛ evil spirit. Ɛna barima biara a ne nyɔnko barima ɛho yɛ n'akɔnɔ ɛyɛ evil spirit. Ti At the same time, barima biara ohun aboa na ne kɔn dɔ no ɛno nso yɛ evil spirit. Ti asɛm no ye. Ɔbaa biara a ɔtumi gyaa ne ho ma boa ma boa ne ne da ɔno nso apɔsɛse. Yes. Tiɛ ne yie. Akɔnɔ nhyɛsoɔ. Ɔsɛ akɔnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnɔ bɔne. Akɔnɔ bɔne. Akɔnɔ bɔne. Wate ase ɔno ara ne ba ɔtumi ne ne da. Tumi nkonturu ne ho koraa. Ɔno ara ne ba. Wate ase ne yere koraa nim sɛ ne ba baa no a wɔne bɛrima ne ba baa no ne papa saa afa no onim. Wate ase akɔnɔ bɔne obi akɔnɔ tete nyinaa ma ɔne abɔdamfoɔ nyinaa ɛda. Ɔwodi adanseɛ sɛ house girl wo ne na da. Ɛdeɛ na wɔ the house girl no ho. Ɛnyɛ sɛ house girl no abayifo no. Honhom no te bɛrima no. Wate aseɛ honhom no mesi adeɛ bɛ ɛte bɛrima no. Nka sɛ house girl no abayifo honhom no te bɛrima no. Sɛ wate ma sɛm no ase yes honhom no te bɛrima no. Sɛ adeɛ ba mu no possess God spirit a nka girl no ntumi nkyame no. Sɛ deɛ nka te bɛrima no mu no ɛso kyɛ deɛ wakɔlaa no mu. Nti woyɛ no paa deɛ a akɔnɔ no te bɛrima no mu. Wate aseɛ? Nti ɔbadwe no a wotie me sɛ wopɛ sɛ heaven wokɔ bi nko adeɛ a deɛ mɛbobɔ so be very careful. Adɛn na wote fie na wo nko awowɔ one room na atwetwe wo bɛrima wɔ dan mu hɔ? Ɛde ade na haw. Sɛ wodi asɔfoɔ aba n'akyi deɛ a ɔbɛka kyerɛ sɛ normal. But listen to the scriptures deɛ Bible atwerɛ ɛna meka akyerɛ wo no. Mennane w'adwene medane wa me nnaadaa wo nyi hwee mfiri hɔ. Okra nkwagyeɛ nti ne asoma me. Nti sɛ mebɔ sɛm no so na sɛ ɔka ho a the better issue ne sɛ you need to change. You need to bow down and raise your hands and pray to God. Bɔbɔ mpa yɛ sɛ Awurade sɛ Awurade nko na ma yɛ bɔne wɔ w'anim sane me ɛfiri saa tebea yi mu. Ayɛ tintintinti sɛ me sɔfo hyee deɛ a atɛmu da na asɔfo abɛgyina sɛ me na mmaa no kwan. Asɛm o, bɔne si kwan. Ti asɛm no ye. Nti munkum m'akoa a ɛwɔ asase so a odwamammɔ fi di akɔnnɔ nhyɛsoɔ, akɔnnɔ bɔne. Wate aseɛ? Akɔnnɔ nhyɛsoɔ, akɔnnɔ bɔne. Akɔnnɔ bɔne ne anibere a ɛyɛ abosonsom. Ɛne anibere a ɛyɛ abosonsom. Weinom na ɛde Nyankopɔn abufuo ba. Wate aseɛ? Ɔn sɛ sɛsɛyi anibere no affect the whole world. Na ɛno ne nnipa haw yi. Including churches. Churches. Afa baabiara. Wate aseɛ? Asɛm a sɛ ti asɔre nkyɛn. Ɔtumi yɛ nka Land Cruiser dam. Ɔsɛ mefa once a means na me nso menya Pajero. Ɛnyɛ sɛ wɔkɔgya me. Ɛne berebereɛ. Na ne bere obi yere. Na Bible nso aka sɛ deɛ ɔfo obi yere no ɔne ti. Wate aseɛ? Na kyerɛ sɛ Christ ɛnyɛ o leader. Deɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ wo no no. Christ nyɛ o leader. Satan ɛna abɛyɛ o leader because wone ti. Yai. Aberante a wotie me anɔpa yi, ababaawa a wote Canada, subaa bɛɛ na awom. Oh. People know you sɛ wodware kɔ asɔre. Adiifoɔ ba hɔ nyinaa wokɔ bi. Kɔ bi. But what is your character? Wo behavior, wo lifestyle. Germany na wote wote hɔ yɛ dɛn? Ah. Wɔn nso ɔkɔ Pentecost nso ɔtwe mpira wɔ okura akyi. Wokɔ Assemblies of God nso ɔdwom lesbian. Anɔpa yi mepɛ sɛ mekasa kyerɛ wo sɛ nyame soma ni. Deɛ woyɛ no aburɔkɔ. Deɛ woyɛ no ɛde wokɔ gyam. Wonim a meka kyerɛ wo. Ɛnyɛ sɛ w'ani na ateɛ o. Bonsam na ama atɛkrɛma yɛ a ɔde bɛdaadaa mmaa. Bonsam na ama wo animonyam yɛ a wode bɛpɛ mmarima. Wonim a meka kyerɛ wo. Spirit na awura wo no, ɛnyɛ God spirit. Ɛnyɛ God spirit, I tell you. Hwɛ, meka no kora kyerɛ me se, sɛbi sɛbi sɛbi, ɛmoa koraa no, ɛmoa. Sɛ ɔmo a n'adwe mpɔ so ɔbɛnye mo a, yɛmforo no. So wate aseɛ? Nti kraman sɛ yi, wobɛhu sɛ kraman, ne yɔnko kraman bɛforo no a, na ɔyɛ mmerɛ a waso na waprepare so ɔbɛnyem. Wate aseɛ? Bɛmehwɛ nipa a, ɛmoa koraa wɔsoɔ mmerɛ ɛkyɛ nipa. Mmoa. Sika FM 89.5. Sɛ sɛ the life a wiase yɛ play no, yɛ play Sodom and Gomorrah life. Noah redeem life ɛna yɛ play. Ne kurukura pɛ so ɔne ne hyia no, ɔsɛ gye sɛ wɔde ɔtɛ krama. Opusi ne kuru ama ɔyɛ abomination. Cause ɔwɔ school wɔ Philip commercial. Ɔwɔ ɔwɔ school ɛwɔ yɛka ne sɛ ɛɛ POP. Ɔwɔ school ɛwɔ ɔyɛka ne sɛ yɛasa ntoa no. Ne suban a wɔwɔ mu no no ɛna ɔde asakra bɛtena asɔre mu. Wagye nso anya ɔbaa pa ware. Bonsam na waware no. Ɔbɛka wɔn no asim. Bɛrima bi nso wɔ hɔ a the same thing. Ɔno nso apɛmpɛ college na ne suban. Kumasi high ɛyɛ ne suban. Wate aseɛ? Santutu na yɛ ne suban. Te asɛm no ye. Nti ɔno nso bɛtena asɔre mu no still spirit no ntui ɛte ne mu. Nti wohyɛ na wokeka wɔyɛ no physical wobɛdɔ no. Wate aseɛ? Ɔyɛ ɔho adeɛ wie a sɛbi private part ɔne wohyia hɔ. Ɔpɛ woto. So wate aseɛ? Ɔbɛba ho a na ɔde ne tɛkrɛma bɛfa woto. That is life. Nti wɔn nyinaa nti ɛna awurade abufuo ba Sodom and Gomorrah so. Na wɔtan wɔn nyinaa ntia. Sɛ fada yɛ bi, na bishop yɛ bi, na cardinal yɛ bi. Wotu fo a obi sɛ o ɛdeɛ ɔsi bɔne a esi kwan. Wɔn nyɛ nam tu ɔyɛ o. Sɛ mo nam tu adeɛ a ɔsɛm a bɛka nsɛ kwasi ewu ɛwɔ bɔ otirim. Wo Bible no nso fa na hwɛ mu. Bi Ephesians 5 3 7 na bi Corinthians 3 5 ne kan. Na wura asɛm a wɔtwerɛ no First Corinthians 6 verse 12. First Corinthians chapter 6 verse number 12. Number 12. Ɔse Kristo ahofadie mma bɔneyɛ kwan. That's it. Mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso nyɛ. Wɔn ti asɛm a Paul ɔka. Ɔse Kristo ahofadie. Mma bɔne yɔ kwan. Sɛ mabɛgye Yesu adi a mafa ne ho adi wɔ wiase no, ɛnkyerɛ sɛ magye Yesu adi nti metumi yɛ bɔne. Kristo Yesu ahofadie no, ɛmma bɔne yɔ kwan. Nti Paul nso sɛ. Wɔse mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan. Mewɔ biribiara ho kwan o. Nanso nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Nanso nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan. Mewɔ ne nyinaa ho kwan. Nanso mma biribiara nhyɛ me so. Nanso mma biribiara nhyɛ me so. Aduane yɛ yafunu dea. Owie a wabɛkyerɛ wo. Wɔse aduane ɛyɛ yafunu dea. Aduane yafunu so yɛ aduane dea. Nyankopɔn bɛma ne mmienu ayɛ kwa. Nanso ne mmienu ɛbɛyɛ kwa. Na nipadua nyɛ adwamammɔ. Owie a na ɔka kyerɛ sɛ nipadua ɛnyɛ adwamammɔ dea. Ɛyɛ Awurade dea. Ɛyɛ Awurade dea. Na Awurade yɛ nipadua dea. Na Awurade yɛ nipadua dea. Na Onyankopɔn anyane Awurade na ɔnam ne tumi. Ɔnam ne tumi so ɛbɛnyane yɛ bi. Monnim sɛ mo nipadua yɛ Kristo akwaa? Owie a na ɔbɛbu wo bɛ sɛ nti wonya nhunii Sɛ mo sɛ wo nipadua yɛ Kristo akwaa bi. Memfa Kristo akwaa menyɛ Memfa Kristo akwaa nkɔyɛ adwamammɔ, lesbian, gay, homosexual, mpa ngu. Anaasɛ monim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ dwamammɔ. Meyɛ sɔfo na mefa amanfoɔ mma yere. Fa me nipa wɔ kaa mu, fa nipa wɔ nwura ho. Meyɛ sɔfo wiram. Mefa wia na mede white hanky apepa nsuo no na mede akɔyɛ rituals. Meyɛ sɔfo na mede nnome ato so sɛ wo kaa mɛkum. Wate aseɛ? Deɛ yɛyɛ nyinaa no ɛdi adanseɛ kyerɛ baabi a dabi yɛbɛkorɔ. Me deɛ mese adwensakra wɔ hɔ. You can tell your heart na deɛ woayɛ no abɛyɛ testimony. Na woatumi agyina ka kyerɛ foforɔ sɛ sei na na meteɛ ɛna Awurade asɛm asesa me. Tie ne yie. Aberante a wotie me, John wonka nsi. Wɔse ɛmpa ngu. Ɛmpa ngu. Anaasɛ monim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ Sika FM adwamanfoɔ no nna yɛ 89.5. nipadua Ɛno na yɛ nipadua ko. Efisɛ ɔka sɛ wɔn mmienu Ɔka sɛ wɔn mmienu bɛyɛ honam korɔ. Deɛ ɔde ne ho bɔ Awurade ho no. Awurade ho no yɛ nyɛ honam baako. Nyɛ ne adwamammɔ. Owi a wɔse dwane deɛ bɛn? Adwamammɔ. Wɔse dwane. Na bɔne biara onipa yɔ no ne nipadua. Wɔse bɔ dwane adwamammɔ. Run. Dwane o. Nso nnɛ mehwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a. Tu mirika hyia. Ɔte asɔɔdan mu. Wɔyɛ courtship. Wɔpa asɔre no ne nsa deda no courtship kɔn mu. Okura ne nsa ɔne ne kɔba. Hey broda. Ohu ɔsere. Sɛ wowɔ power a wonkyɛ asɛm si o. Wate aseɛ? Ɔbaa tumi de daa ne yi ne tiri nwi. Aberanteɛ mesrɛ wo ababaawa be very vigilant. Woahwɛ yɛ a wo nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Deɛ nie Satan hɛ da so aberanteɛ no abɛtena sɔɔ dɛm purposely for you. So ɔmɛyi wo mfirim but wo deɛ wonim sɛ woanya bɛrima a ɔbɛwa no. Ti asɛm no ye. Purposely for you. Mekae gama bi ɔba asɔre pɛn. Ɔfrɛ ne nnwomtofoɔ baako. Ɔka kyerɛ sɛ ɔmbra me anom Guinness. Na sɔfoɔ na sɛ sɔfoɔ wia na ɛso ɔnom a Guinness deɛ sɛ nyɛ nsa. Na gɛɛ no hwɛ ne din ɔsɛ memma nom Guinness. Na kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔpɛ me no tebea ade mbɛkɔ mu ni na sa. Wate aseɛ wabɛyɛ 2 million ɔbɛsɔ sɛ camouflage wɔyɛ to attract you. Yes. Sɛdeɛ mmaa ɛhyɛ ataadeɛ de attract bɛrima no bɛrima nso wɔ some kind ways ɔbɛyɛ de attract wo. Good. Wate aseɛ obi sika kura na wɔ no hɔ a obetumi ɛde ama sɛ gye kɔto bank ma wo. Hwɛ wobɛyɛ adeɛ bi ma. Wode kɔto bank na 3 days na wasa afakyire akɔyi sika no na wɔde abɛto hɔ na wasa afrɛ wo sɛ oh manya sika foforɔ bi gye kɔto hɔ ma m. Wate aseɛ another time na wasa akɔfa the same money. Di o. Wo nti. Nyɛ nyiwa wɔnye na ho. Ɛsɛ na watwe bia wode sika kɔtoɔ na nsa bia de sika kɔtoɔ na biri w'ani so. Wate aseɛ ɔbɛtena sɔɔ dan mu a yɛbɔ fɔde a ɔtɛ yɛbɔ 2 million ano asɔre na ɔyɛ ne ho yie na ɔde abɛtum na wakɔtena ase ebi a 300 300 3 obi ansɔre ano asɔre ɔsɛ da ɛɛ mesa aboa 200 2 million. Wate aseɛ na yɛ sɛ ɛyi na yɛ ɔsi nipa yi sɛ ɔwɔ sika wɔne bɛteɛ ne sika na wɔyi no adaadaa meka sɛ sika no nyɛ ne deɛ o. Wotia bɛkyerɛ wɔn. Ɔbɛsɛe no ɔde anyama ɔbɛsɛe no. Tẹ̀lé wɔde obi kaa ɛbɛba asɔre ama wo lift de wakɔsi fie ɛbɛyɛ ɔsɛ ne kaa. Ɛmaa nso deɛ mo pɛ saa yɛn ka. Wagyimi be very wise. Lift yɛ mo fɛ yɛ mo dɛ. Mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ wo. Corinthians se. Wɔse, anaasɛ monnim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ. Deɛ ɔde ne ho bɔ dwamanfoɔ ho no, ɔne no ayɛ nipadua ko. Na deɛ ɔde ne ho bɔ Awurade ne no yɛ Ɛne no yɛ honam ko. Ɛne adwamammɔ. Ɔnyɛ ɔsi dwane. Na bɔne biara Na bɔne biara nipa yɛ no, ɛnkɔ nipadua mu. Deɛ ɔbɔ dwaman no Deɛ deɛ, ɔbɔ dwaman no sɛ ɔno ara nipadua bɔne. Ɔyɛ nipadua bɔne. Monim sɛ mo nipadua yɛ Honhom Kronkron a ɛwɔ mo mu a. Ɛwɔ mo mu a monya firi Onyankopɔn hɔ no asɔredan. Na monne mo ho. Owie a ɔte ha yi. Monne mo ho. Wɔse yɛnyɛ deɛ bɛn? Yɛnne yɛ ho. Oyɛ a woka asɛm yi ara na mede me ho. Wode wo ho. Te asɛm ni wɔse yɛnne yɛ ho. Yɛnne yɛ ho. That is the word. Wɔse na monne mo ho. Na wɔtɔ mo aboɔ Na wɔde ne mogya na atɔ mo. Monhyɛ Nyankopɔn animuonyam mo nipadua mu. Deɛ ɔbɛwo gyee mo no, sika ne dwetɛ ntumi nsesa nipa kra o. Ah, yɛnne yɛ ho o. Sika FM Aberanteɛ, 89.5. asɔre pa ni a wote asɔre mu, yɛ wowia wo ho borɔ. Asɔre pa ni a wote asɔre mu, yɛ apɛtɛse yɛ wo dɛ, ɛma asɛm. Wokɔ night club, wate aseɛ, night club. Nam saa. Te asɛm no yi, suban a woyi na di no. Wosɛ wode asɛm a meka yi, bu ho atɛn. Wowɔ wowɔ Italy, wowɔ Belgium, wowɔ Brescia, wowɔ ɛɛ wɔde sɛ Canada, wowɔ Russia, wowɔ Germany, wowɔ America, wowɔ Switzerland, all over the world wote hɔ. But oyere nim sɛ wotwe mpena foforɔ. Hwɛ suban a woyi na die. Wate ase, woyi nyinaa na te kurom o. Nso ɔbaa foforɔ te baabi. Yɛ a wɔ sponsor no. Wobɛdware atutu ntoma akɔtena asɔre dɛm yɛbo asɔre pani asusuban nyɛ. Ade a woyɛ no ɛno na ayɛ blockage a esiw heaven kwan but wonim. Wobɛkɔ adwuma nneɛma yɛbɛtɔ. Kɔsa abɔnefoɔ nneɛma yɛtɔ. Ɔte aseɛ. Wobɛnya sika abɛsi dan. Abɔnefoɔ si dan. Wobɛtumi atɔ kaa ba. Abɔnefoɔ tɔ kaa. So ɔte aseɛ. But ade a abɔnefoɔ nya bi da ɛyɛ internal life. FM 89.5. Nnipa nyinaa nim sɛ Kwaku Badu, Kwaku Asiedu, ɔfa yɛ adwon ɛne yɛ apepra ɛne kyaa ɛne adwo akobi wɔn kɔ heaven. Nnipa tie no adamu. Mesi atamu da ɛbɛyɛ surprise. Atamu da wɔn a yɛbu wɔn sɛ wɔn kɔ heaven no wɔn nipa tie no wɔn ni hɔ. Nipa edi bɔneɛ no. Ogu nsɔ dɛm so bɔneɛ nipa edi no. Hwɛ. Kwasi ɛdɛ du hyɛm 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 hyɛm. Wɔn mm. Wobɛkɔ ne yɛ ni hɔ. Good. Gyeme so amen. Amen. Nti mesrɛ wo kɔtɔsi a mekɔtu yi hyɛ no nso. Ne sɛ bia metaa wo mepo asɛm. Mehwɛ deɛ aba a na meyam ahye me yie. Wogye me so a mepɛ amen. Jo yɛnsan nkɔ ɔde sɛn Corinthians hɔ a First Corinthians chapter 6 verse 9. First Corinthians chapter 6 verse, verse number 9. Wɔsɛ tenenee ho hia yie. Wɔsɛ ade a ho hia Awurade Yesu. Tenenee. A righteousness. Apart from ɛno biribi ni hɔ. Wọ́n ti aseɛ. Ade a ho hia Awurade Yesu Matthew 7. Matthew 7 verse 21 ansa na maba. Matthew 7 21 wɔsɛ na nyɛ obiara a wɔsɛ me sɛ Awurade Awurade no ana ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu. Wonim quotation wei deɛ nti ɛkɔtu yi. Obi wɔn ka no Acts chapter 2. Sɛ ɛbɛba sɛ obi a ɔbɛbɔ Awurade din no ɔbɛgye ne nkwa. Nti ɛda Ghanafoɔ tirim sɛ metumi bɔ Awurade din ntumi wɔ nkwa. Ɛna wɔyɛ Yesu n'anum asɛm o. Ɛnyɛ obiara sɛ sɛ Awurade Awurade no. Wɔse ɛnyɛ obiara a wɔbie n'ano aka Awurade Awurade. Ɛna ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni. Ɛna ɔsoro ahenni mu ɔbɛkɔ. Na ɛma agya wɔ soro n'apɛdeɛ Na no. obiara a wɔyɛ gye Nyankopɔn de aban apɛdeɛ. Ɛda no. Deɛ Awurade pɛ ɔyɛ. Deɛ Awurade kyi ɔkyi. Wate aseɛ? Deɛ Awurade pɛ ɔyɛ. Wɔse na da no. Nipa wɔse nipa pii ba bɛka akyɛm sɛ Awurade Awurade. Awurade. Yɛmfa wo din nhyɛ nkɔm. Oh. Mede wo din hyɛ nkɔm. Yɛmfa wo din nto ahomɔne. Na metumi dane kraman, nanso adane deɛn? Sɛ gyata o, sɛ sebɔ o, na yɛde adɔm abobɔ me tirim. Medane bɔ wura wo da yie mu. Ɔse na yɛmfa wo din hyɛ nkɔm. Wate aseɛ? Nipa dasani ɔdane kraman. Ɛfiri gya, monhwɛ Bible no mu. Nnipa no bi abɔ dam wɔ hɔ. Hwɛ, mese nnuro gyeɛ ɔho, ɛne dam na ɛwɔ. Ɛwie no saa. Te asɛm no ye. Sɔfo papa bie ni hɔ, sɔfo bie ni Ghana ha. Wiase a, obetumi aka sɛ Nyame adan naboa. Sika FM 89.5. Ɛyɛ dam. Wɔyi wo afiri nipa mu. Wɔyi wo afiri nipa mu. Ɔbɔ dam. Na sɛ Nebukadnezar Nyame bɔɔ ne dam. Wate aseɛ? Nti Nyame maa Nebukadnezar bɔɔ dam kɔtena wiram. Dane sɛ gyata. Ɛyɛ ɛyɛ ɔdane aboa kɔtena wiram. Nti Nyame retwe w'aso no no. Sɛ nya wadane aboa deɛ a na kyerɛ sɛ ɔyɛ dam. Ɔsɔfoɔ bɛn? Odiifoɔ bɛn? Sɛmpakani bɛkyerɛkyerɛfoɔ bɛn? Wei nipa still nipa da so di akyire wokɔ ka sisi a ɛyɛ na sɔfo awia no no ɛna odidi obi atam ne sɛ nti wɔn nsa gyimi keka wɔn nti mu nwuri oh. na wɔgyimifoɔ nso a ɛbɛdi akyire na ɔkoma no awurade awurade yɛmfa wo din nhyɛ nkɔm wɔse ɔbɛpa mu akasa awurade awurade wo din no yɛmfa nhyɛ nkɔm yɛmfa ntu ahomɔne wo din no wode awurade din bɛhyɛ nkɔm nkɔm no nso bɛbam wọ́n ase wọ́bɛbɔ awurade din atua wo mmɔne bɛyɛ no bɛtu because wo mention the name Jesus Christ Yɛmfa wo din ahoɔdenneɛ pii anaa? Ahoɔdenneɛ wobɛka kyerɛ bubuani sɛ sɔre ɔbɛsɔre emum sɛ kasa ɔbɛkasa wobɛka kyerɛ obi a ɔwuo sɛ nya nkwa no anyane Ɛno na mepɛ maka akyerɛ wɔn sɛ. Wɔn ne nyinaa a woyɛeɛ no saa mmie heaven gate. Nhunu mu da. Saa saa miracle ne signs and wonders it didn't open heaven door. Yes. Wate aseɛ? Number two, ɛma awurade nso hu. Ohunu da. Wate aseɛ? Wɔsi ada a wobɛkeka saa nsɛm no, na ɔno nso abie n'ano aka sɛ na wo ne hwan? Eh, yes, obusa wa. Nhu da. Firi mi so nkɔ. Firi mi so. Mo a moyɛ adeɛ anyɛ adeɛ aban. Ntene. Ntene. Nti ne kyɛ sɛ nyame awurade ɔhwehwɛ righteous. So wate aseɛ? Ɛnyɛ signs and wonders. Ɛnyɛ miracles. Ɛnyɛ o prayer yɛ a wobɔ mpa yɛ kum wɔn nsa ne ɛnoa. Mama bubua ne asɔre ɛnka nkwagyeɛ ho. Mama mu akasa ɛnka nkwagyeɛ ho. Wɔn righteous sanctification and holiness. Ah, that's right. No, no, no. What does it? Bible say without holiness, no man can see the Lord Amen. in this earth. Amen. Aberanteɛ a wotie me, wopɛ sɛ ohunu Christ, be holy. Amen. Sanctify your soul. Amen. Be righteous to Christ. That is the word. Yɛfa wo ɛda nkyerɛ sɛ woanya nkwa o. 89.5. Ɛna me ne Pentecost ɛda bi hyiae. Ohun me nsɔfoɔ te sɛ nam sɛ yɛ. Nam sɛ nso ɛwɔ sɛ yɛ. Na musa sɛ nti wowɔ nkwa na ɔhwɛ m'anim. Na obusa me sɛ adɛn na mebusa no saa. Ɔyɛ presiding elder na mebusa no sɛ nam sɛ what do you mean? Presiding elder indeed. Nyame ɔfa ho. Judas Iscariot no ɔka apostles no no a disciple. Nso sɛ no ɔni nkwa. Nti ɛyɛ sɛ ɔyɛ presiding elder yabɔ wosɔfo na bɔ presiding elder. Awurade onim sɛ ɔyɛ presiding elder. Afei do ɔhwɛ me. Afei meka no aka meka no aka na mekyi ne gyina hɔ. Na mesɛ wɔn wɔ nkyɛn. Wonim mpira wɔ ayerɛ akyi. Mebobɔ so afei no agyina no ayɛ dii. Na mesɛ kɔe. Kɔ na kɔyɛ homework na deɛ Awurade pɛ sɛ ɔte no no. Wowu nnɛ wokɔ bonsam gyem. You need to repent. Afei wayɛ din no ɔte ne kaa mu wayɛ din wayɛ basaa. Afei mekɔ no wafrɛ me fon sɔfo medo ase paa. Atɛn yi a wayi me no mafa na mesɛ Nyame nhyira wo. Deɛ Awurade hwehwɛ ne nipa a n'akoma wɔ fam. Na menim adekodeɛ nti a metuu kaa o. Na mete hɔ a na metuu kaa no. Sɛ na Awurade na asoma me ma kɔhyia ma. Sika FM 89.5. Ɔspaa no ketekete koraa. Ɔbadwemma, this is the time mm. to change your heart. Kyɛ sɛ mene wɔnhwɛ yɛ abrabɔ a wobɔ no ɛbɛ blɔko. Wobɛkɔ asɔre but heaven gate mbie ma wo. Ah. Awurade bɛka kyerɛ sɛ firi me so wo a woanyɛ deɛ tene na wo nsɔrema nso nim sɛ papa obi ma atwae koraa ma ɔkasae ama ne nan no bɛtua so. Wate aseɛ papa ah papa wei deɛ bia na ɔnyem no na ɔnyem no asɔre dɛm na ɔyɛ no nyem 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 na furu no worɔe akwankyerɛ paa papa yi ma ɔde ma wa ne dɛm ka. Tumi na ɛteɛ wafuru so ayaresa yɛ wo dea. Ɔbɛma sobo no anom, Yesu mogya anom, ɔbɛhoro sekan so, wode bɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ, nso nkwagyeɛ bɛbɔ. Asɛm o. Ɔka ne sɛ aho, obi gyina hɔ a ɔsɛ o, sɔfo wia ha dwen, ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ. Masa, masa, ma menkyerɛ wo. Sɛ me nko ara na ɛyɛ a, mepɛ no saa. The whole Israel na difoɔ wɔ hɔ no, na wɔyɛ sɛn? The prophet of Samaria, the prophet of Israel, na wɔyɛ sɛn? 430 prophet. What I say, 31. The one prophet called Micaiah, ɛna ka Awurade tiri mu pɔ. Nti dɔ yɛ dɔɔso no nka hwee, na mmom sɛ wobɛtumi aka deɛ Awurade aka. Amen. That is the better. Ɛkyɛ no ahyehyɛ mu no deɛ mimi mu o. Credit card bobɔ mu menim memfa nyɛ hu. Na ɔno mehyia sɔfo bi na mbusa sɛ ɔyɛ sɔfo bɛn na waka sɔfo mate sɛ ɔbɛyɛ crusade mɛba bi na mɛba bi na mesɛ yo na mesɛ ɔyɛ sɔfo bɛn na wabɔ na mesɛ o sɛ neɛ neɛ wo nka sɔfoɔ mpanimfoɔ ho ɔsɛ meyɛ sɔfo pani na mesɛ wate asɔre afei no agyina na mesɛ woyɛ branch pastor obi ani sɛ ɔde hunu na wotoa soɔ Wura nipa ne nti biara so paa nyɛ agorɔ o. Hu ne sɛ. Awurade mpeke wo mfrɛ leaders. Mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ wo anɔpa yi. Wɔse tenenee yɛ adeɛ a ɛho hia. Anasɛ monim sɛ wɔn a wɔntene nyɛ Nyankopɔn ahenni mu. Wɔka sɛ moyɛ o. Wɔse nti dadaada. Monim sɛ. Monyɛ nhunu sɛ. Wɔn a wɔntene. Obi a wɔntene Nyame ahenni ɔnya. Momma wɔn nnaadaa mo. Ɛmma nnipa bi annaadaa wo sɛ ɔbɔ adwaman nkakrakra. Ɛmma obi nnaadaa wo sɛ bɛrima no nyɛ wo ho adeɛ a. Kakrakra bɛgyae. Ɛbɛgyae nkakrakra kakrakra. Wate aseɛ? Ɛmu obi nnaadaw sɛ nyame boa deɛ ɔboa no ho. Oh. Tiɛ ne yie. Oh. Ɛɛ na sɛ bɛrima deɛ ɛyɛ aburokyire no yɛ system ne sɛ ɛɛ wohu bɛrima no na ɔno kɔyɛ pipa ware a nyame mmu pipa. Wanka no ɔtwerɛ sɛ mu sɛ fa pipa ware. Ɛmu yɛ nipa nim deɛ wɔde boa mu akɔ bonsam gyem. Te sɛ yɛde pipa ware a ka kyerɛ deɛ ɔware wo no sɛ sɛ na Bible seɛ. Yes. Kɔkɔ tue tra deɛ ma m'agya. That's all. Wɔn a wɔntene nya Nyankopɔn ahenni no. Obisa, wɔsi nti dadada mo nim Wɔn a sɛ wɔntene wɔn a wɔntene no nya Nyankopɔn Nyame ahenni no wɔn nya. Momma wɔn nnaadaa. Momma nipa bia nnaadaa mo. Adwamammɔfoɔ. Owie no ɔsi adwamammɔfoɔ. Abosonsomfoɔ. Na yɛ sɛ obi a ɔbɔ adwaman dwo ɔntene. Ɔntene. Ɔbɔ adwaman a ɔntene. Obi a ɔtɔ awareɛ soɔ ɔyɛ waresɛeni ɔntene. Obi a ɔgya ne yere hɔ kɔ baa foforɔ hɔ ɔntene. Obi a ɔtwa ne kunu akyi ɔntene. Barima a ɔnyɛ ɔbaa ho adeɛ na ɔne ne da ɔntene. Ɔsi adwamammɔfoɔ. Ne abosonsomfoɔ. Nso wɔ mpena. Oh. Ɔkyɛ sɛ university a wowɔ yi kanokorɛ campus hɔ a wowɔ girlfriend. Lecturers no deɛ ɔmo nka hwee o. Wɔn sɛ wote hɔ wo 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 ate pɔnɔ fim. Deɛ yɛayɛ wɔn ayɛ wia yɛ fa wia yɛ twe wɔn yɛ de waba. Hwɛ deɛ bi ayɛ ho a ɛde da Facebook. Wɔte ase elders ma. Yi ne sɛbi ne baa na ɔde ato Facebook. Na ɔtwa ne naked na ɔde wabɔ. Ɔposto de ama ne boyfriend na boyfriend no nso sɛnde. Oh. Ɛnɛ yɛbɔ yɛ ho adagya akyerɛ wiase nyinaa o. Bɛrima bi tumi bɛda so wɔsɛ mo aborɔfo mɛfa me sɛbi me bɛrima mu odu mɛtumi ate pono. Na ɔbɛda so. University foɔ wɔte wɔte Kumasi Tech ha university. Tí a sɛm ni yie wɔte Legon. Mepɛ sɛ mehwɛ nneɛma bi wɔte Ottawa University mehwɛ nneɛma ɛɛ wɔde sɛn ɛɛ ɛka ne sɛn Baptist University all the universities me me deɛ menim sɛ nka Christian University no nka yɛ only life the pure life of Christ. Wɔn na nkwasiasɛm. Taale bi a ɛhyɛhyɛ wɔn wɔ Santase koraa hɔ no. Me deɛ mebɔ dawuro o. Sika FM 89.5. Wɔn afa wɔn a wɔmpɛ no agyae. Wɔn aba blɔko ho. Wɔn a wɔde bɛri abɛto wɔn wɔn ne nyame ntam. Tí asɛm ni wɔsi bɔnne a esi kwan. Nyame nam tí ɔyɛ o. Yɛ bɔnne a ɛka nso no wɔsi tene ne yɛ adeɛ ho hia because. Ɛsafoa a ebie heaven gate. Ɛsafoa ma Awurade Yesu Kristo hu. Tenene, that is the key. Wogye me so a mepɛ amen. Tenene safoa no ɛwɔ hɔ wabie. Tiɛ ne yie. Dɛ ɔtoa so kae. Wɔsɛ mo ma anaasɛ mo nim sɛ wɔn a wɔntene nyɛ Nyankopɔn anim. Obi a wɔntene nyɛ Nyame ahenni mma ɔnna da. Adwamammɔfoɔ. Obi a ɔbɔ adwaman. Abosonsomfoɔ. Bosonsomni. Awaresɛeɛfoɔ. Gye me so amen. Amen. Bosonsomni. Amen. Bosonsomni. Enti ɛmɛka nkyerɛ me sɛ bosom nyame na bɔɔ ɔ an ɔke ɔna bɔɔ nso ɔso di akyerɛ ho nya nkwa. Yes. So ɔso ɔna bɔɔ yɛ amate nso ɔsɛe. Odi akyerɛ wo ni nkwa. Odi akyerɛ wo ni nkwa. Ɛno nso ɛ. Di kɔnfo yɛ bi ɔmo akyi. Na di kyerɛ aman ne kobiri ne antoa nya ma akyi. Sika FM 89.5. Na nhwehwɛ Christ akyiri akwan. Tí a sɛm ni ye. Only Christ alone Amen. can give you life. Amen. Anɔpa yi sɛ ɔyɛ sogyani emusɛm no tugu. Tugu. Na abɔ ho ban bɔbɔbɔbɔ mfie wano no bɛdu. Ah. Gye ka wahyɛ wo berɛ bɛso. Fa hyɛ wo nan wo berɛ bɛso. Fa hyɛ wo kɔn wo berɛ bɛso. Gye aduro to wo dan wo berɛ bɛso. Adeɛ na nipa woyɛ ni awie yɛ. Wie bɛba. Na bosomfoɔ no agorɔ awu. Na wo a wodi n'akyi. Nipa ase bɛ bobo abosonsomfoɔ. Ɔsɛ obi a ɔsom bosom kɔnfoɔ no ɛne deɛ wɔsom no deɛ ɔwoso ntora deɛ ɔbɔ ntwene. Woayɛ kyeame. Kyeame. Woka ho. Nipa nsua ne ti akura. Wate aseɛ? Aberanteɛ. Wɔn nyinaa wɔsoɔ ne kyɛfo wɔ soro ahenni mu. Di wei akyi na wobɔ ntwene. Ne mena mekyerɛ yɛ o. Toa so kan. Ne awaresɛefoɔ. Waresɛe. Ahohwifoɔ. Kyerɛ sɛ nea waresɛe. So n sɛ bɛrima ne yere ni na afɔ so akɔtaa ho. Awaresɛeɛ. Awaresɛefoɔ. Ahohwifoɔ. Akɔhwifoɔ. Wɔn a ɛto kyakya. Kɔhwibra. Wate aseɛ? Kɔhwibra o. Ɔka kɔhwibra. Man bet. FM 89.5. Ɔsɛ akɔhwifoɔ. Ne mmarima a wɔne mmarima da. Mmarima a wɔne mmarima da. Ne awifoɔ. Ɛne akorɔmfoɔ, armed robbers. Aniberefoɔ. Wɔka wifoɔ a ɛdɔɔso. Armed robbers. Armed robbers ɛne akorɔmfoɔ ankasa. Wate aseɛ? Ɛne wɔn a ɛdi dwa yɛbɔ ɛdwa mu korɔno. Dwadie mu korɔno. Dwadie mu korɔno. Dwadie mu akorɔmfoɔ. That is the word. Yes. Asɛm ni to aso kan. Ne aniberefoɔ. Niberefoɔ. Asabofoɔ. Obi a ɔwe nsa. Tɔkwapɛfoɔ. Tɔkwapɛni. Ne amimfoɔ. Amimfoɔ. Rennya Nyankopɔn ahennie. Ɔnsɛ deɛ sɛ ɔrennya Nyankopɔn deɛ ahennie no. That is the word. Omimfoɔ, tɔkwapɛni, korɔmfoɔ, kɔwensani, bosonsomni. Wate sɛ mmarima ne mmarima da. Ɔsɛ Onyankopɔn ahennie no ɔnnya. Nti bɛtena ase a na mabisa me ho sɛ ana so nnipa gu asɔre dɛm bebree firi nkwadaa so kɔsi mpanimfoɔ so yi yɛwie yɛ ne sɛn yɛwie yɛ paa ɛne sɛn Sika FM yɛnyɛ mpo nkɔ ɔde sɛn meka sɛm o Jeremiah 3 9 wowie a Revelation 22 15 ɛdan no akyi no na menka ho asɛm nso. Jeremiah chapter 3 verse Verse 9. number 9. Wɔsi na adwamammɔ a wɔammu no hwee nti no, egu asase no ho fi. Egu asase no ho fi. Adwamammɔ a yɛmmu no hwee no, egu asase no ho fi. Na ɔne ɔboɔ ne dua to awadeɛ. Wonim sɛ nnipa ne boɔ ne dua to awareɛ. Yɛfiri Nyame akyi ɛkɔkoto bosom. Yes. Ɛyɛ adwamammɔ Nyame anim. Wate aseɛ? Yɛgu nsa nenam maalam so. Adiifoɔ a beba yi ɛfa yɛ abosomfoɔ. Wɔn deɛ wɔn yɛ mɛ ho koraa da hɔ. Nnuro a yɛagyegyeɛ wadwen yɛ sɛ ɔkɔ asɔre. Ɛyɛ bosom o. Wɔn yɛ bia. Ɛyɛ kyiriwadeɛ ɔbɔ nyame din ne kɛkɛ. Kaade kɔ bosom so ne nkankan. Wɔyi nyame honhom afiri hɔ na ɔde sticker ahyɛ anan. Wɔyi nyame honhom firi hɔ na ɔde wɔyerɛ si hɔ. Wɔyi nyame honhom afiri hɔ na ɔde abura asi hɔ. Wɔyi Nyame honhom afiri hɔ na ɔde vortic asi hɔ. Abere kora deɛ ɔyɛ vortic ne hunu sɛ nsu hunu no ayɛ. Wɔn nso kɔtɔ de kɔ ɔdan mu a ɔbɛ nim na ɔkɔhwie nsuo no gu suturo bi ɔbɛdie no ɔhwie wo tumi ato agu. Obi nim na stika no ɔkɔfa de kɔhyɛ gyam asɛm aba. Hwɛ sɛ obi te kaa mu kɔ nkran ɔte kaa mu kɔ nkran ɛna wakae sɛ ne bundle wamfa na ne tekiti no watɔn wasi fam ɔdwe so. Driver nyina wamfa. Driver gyina na magya m'adeɛ wɔ fie wɔsi mfa ɔsi kama wɔ wɔ sɛ awo deɛ mo nkɔ na wɔsan bɛ fie abɛfa ayi no. Bundles no. Ɔtɔ ne nsa ansa na ɔtoa n'akwantuo. Sɛ na ɔtoa n'akwantuo so. Kyɛ sɛ ne nyame nka no. Bɛhyia kwanhyia wɔ kwan mu. Ɛdeɛ ɔwɔ. Wɔn a ewuo wɔ dwom. Wɔn a gya ahye wɔn nneɛma wɔ dwom. Ne ɛna bundles ne sticker. Nka ho. Nko gyi nkɔhwɛ. Wuo wu paa ne da ne nsa dendendendenden. Kyɛ sɛ ne yi. Adeɛ baako a menim ni. Bɔne bi wɔ hɔ a ɛsi nipa kwan na ɛno na woka a na wanya big problem because nsɛm sɛ no yɛnka na asɔre dɛm yɛnka ɛsɛ Pentecost wɔn quotation sɛ wɔn kɔɔto nyinaa yɛ deɛ de sika bɛba yɛ kɔɔto ɛyi sika sika ho quotation si nkoa Pentecost deɛ ɔho ɛyɛ me ya sɛ sɔre na dane saa ɛyɛ me ya. Dua no kyenkyen no bɛtwa no kyenkyen. Asɛm ni. Ɛɛ wɔn a nam afɔrebɔ so ne me wapam. Na saa afɔrebɔ no ɛyɛ sika yie. Ɛdeɛ na ma ɔyɛ hotini ɛyɛ afɔrebɔ. Ɛyɛ the the sacrifice of Jesus Christ. The blood of Christ. Wọ́n sɛ Yesu yɛ offering. Yesu yɛ sacrifice. Nti saa afɔrebɔ no so. Ɛna ɔnam ne nipa wɔ apam ɛnyɛ wo 20 million kɔ yi tu bom. Nkwa bi ni 20 million. O twe mpena wɔsi nyame ne mo wɔ apam makɔ ba afɔdeɛ 20 million nti nyame ne mo wɔ apam. Wosɔfo no abɔ dam nti nkwasia teachings na ɔde ma wo. 22 ne sisan adiyisɛm. Revelation chapter 20. Wɔsi kuro n'akyi. Verse number 15. Wɔsi na kuro n'akyi. Ana akraman. Kuro bɛn do. Oh. New Jerusalem n'akyi. Na akraman. Ɛna kraman nipa a wɔn suban te sɛ nkraman. Ne adutofoɔ. Wɔsɛ mmaa. Nkraman su. Nkraman su. Wate aseɛ? Ntumi nkontro no. Adwama da kokora a wɔn tene. Sika FM Wate aseɛ? 89.5. Wɔn suban te sɛ mmoa. Amen. Kuro n'akyi na akraman. Akraman. Ne adutofoɔ. Obi a ɔto nipa du. Ne nwamanfoɔ. Nwamanfoɔ. Ne awudifoɔ. Tie ne yie. Nwamanfoɔ. Awudifoɔ. Ne abosonsomfoɔ. Tie ne yie. Awudifoɔ. Wɔn a ɛne abosonsomfoɔ. Ne wɔn a wɔpɛ atorɔ na wɔdi. Wɔn a wɔdi atorɔ. Mmarima ne mmarima da. Mmaa ne mmaa da. Akɔhwifoɔ. Wɔsi kuro n'akyi o. Ɛna wɔn nyinaa gu. Kuro n'akyi. Joasi. Kuro n'akyi. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ wohu no ni, hwɛ yie na wawa nsi wo ho kwan. Hwɛ yie na wawa mmlɔko road. Yesu dɔw. Amen. Ebe mehyia wo a, me deɛ mese asɛmpa no deɛ mene wohyia yɛ a mede bɛma wo. Wosom a you be blessed. Wopo a memfa ho. Mm. Na me deɛ a mɛyɛ nyinaa ne sɛ mahyia wo na mede asɛmpa ama nkwa no de ayɛ deɛ bɛyɛ ɛde ama wo. Mene biribiara de ma wo bio. Peter nhyia obi a ntono bɔtɔm anka sɛ ɛnɛ deɛ mewɔ 10 million. Ɔ mewɔ bi deɛ a sɛ Awurade yɛ m'adom na mekura sika na meyɛ w'adɔeɛ a ɛnsa hwee. Sika FM Gyeme so amen. 89.5. Na mmom deɛ Awurade de ama me sɛ memfa nante mfa ma nipa yɛ Nyame asɛm. Mesrɛ wo anɔpa yi o anɔpa. Ɛdɛn na woyɛ agye wo kra nkwa? Nipa o, hmm, brabɔ bɛyi, brabɔ bɛyi paa, nipa ɛbɔ. Go, ma yɛn nkenkan quotation wei. The First Thessalonica chapter 4 verse 3. First Thessalonica, Thessalonica chapter 4 verse 3. Verse number 3. 3. First Thessalonica chapter 4 verse, verse number 3. 3. Ɔsɛ abrabɔ mu ahoteɛ. Ɔsɛ sɛ abrabɔ ho deɛ ahoteɛ obi antie. Ɔsɛ na yɛ ne deɛ Onyankopɔn pɛ. Adeɛ a Nyame pɛ paa ni. Ne mo ahoteɛ. Ɛne ahoteɛ. Sɛ monyi mo ho mfiri adwamammɔ mu. Ah, pɛ paa ni. Ne mo ahoteɛ. Ɛne ahoteɛ. Sɛ monyi mo ho mfiri adwamammɔ mu. Yi wo ho firi adwamammɔ mu. Ah. Ebi nka ho. Na sɛ mu biara nhunu sɛ obenya ɔno ara ne yere ahoteɛ ne anidie mu. Wate aseɛ? Obiara nhunu sɛ Obenya ɔno ara obenya ɔno ara ne yere baako. Mm, ne yere baako kabea. Ankasa ne yerenom. Aha, ne yere. Sika FM 89.5. Toa so kan. Ahoteɛ ne anidie mu. Ahoteɛ ne anidie mu. Ɛnyɛ akɔnnɔ anibere mu. Ɛnyɛ akɔnnɔ ɛna mu sɛ amanaman a wɔnnim Nyankopɔn no. Hmm, obiara ntena nkosisi ne nua asɛm bi mu, ɛfiri sɛ Awurade ne yɛn nyinaa nom nyinaa awerɛtɔfoɔ. Wate aseɛ? Sɛdeɛ ɛka Nsisi obiara wɔ asɛm bi mu, sikakyɛm, adwuma mu. Oh. Wate aseɛ? Ɛɛ, wɔde sɛ ade kyɛm. Gyeme so, amen. Amen. Nsisi wo nua. Ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn yɛ awerɛtɔ da ma obiara, atɛmmuo da. Verse 7, Onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efi mu. Efi Na mu, mmom the call of God ɛnyɛ dirty, wamfrɛ yɛn sɛ yɛnkɔ fi mu, Na mmom na mmom deɛn? Teɛ. Ahoteɛ mu. Ah. Na mmom ahoteɛ mu. Sɛ wodware ɛsra, ɛnunu wo tirim, ɛdrɛse tutu perfume gu ho a, ɛno yɛ honam fam ahoteɛ. Ɛmfa wo nkɔ heaven. Dabi, dabi, dabi. Wo neatness, honam fam no mfa wo nkɔduru baabi a. Wate aseɛ? Na mmom ahoteɛ a ɛde nkwa ɛde ɔkra no wura mu. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Abusuafoɔ, sɛsi a me ne wo kasa yi, ɛdɛn na woyɛ? Sika FM 89.5. Ɛdɛn na wodwene ho? Ɔnsɛ nnɛ, wɔn di adanseɛ sɛ girlfriend bɛda wo nkyɛn. Oh. Oh. Ɛne da yi a wokɔɔyɛ, wo ne nnɛ kɔɔyɛ. Yesu ni aba mu wa. Hmm. Ɛne da yi a wokɔɔyɛ, wo ne nnɛ kɔɔyɛ. Hwɛ deɛ woyɛ wo ho ansa na woba. Ɛyie ne kɔ soro, wo ne girl no yera wɔ ayie no ase. Wokra wo namfofoɔ sɛ wogye adeɛ bi wɔ haba na ɔde girl no kɔhyɛ hotel ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ. Wobaeɛ nso a woankɔ fie, wo saa ne girl no kɔdae. Wo nso adware asra. Wadwene sɛ woyɛ smart. Na nneɛma nyinaa so abie wɔ deɛ ne ne wasɛm no anim. Tie ne yie. One day pɛ wobɛbu deɛ woyɛ nyinaa ho atɛn. Na daa dɛn na wobɛhu sɛ sɛ ei sɛ madi me kra aborɔ. Tie asɛm no yie. Nti mesrɛ wo obi a wotie me be very wise. Be very wise. Ɔn sɛ bɛrima bi atua bɛtena wo so. Woyɛ ɔbaa wo na awɔ dan. Na bɛrima bi atua bɛtena wo so. Woyɛ kwaani. Sɛ wɔte aseɛ. Wo ne no brɛ nyaman. Bɛtɛ na ɔbɛsa awurɔbu. Bɛrima bi atua bɛtena wo so o. Woyɛ aware. Yɛsɛ yi a mu wayi nyinsa agu baako. Sika Ɛfɛ sɛ FM mbobɔ so ma. 89.5. Wo ne obi kunu ada. Wo ne obi yere ada. Nti wo yam nhyew ama wo nsakra w'adwen. Ei, watumi awi adeɛ wɔ adwuma mu kɔ fie. Yɛ wo wura wo dan mu hɔ na adeɛ no da hɔ a, ɛkae wo sɛ saa adeɛ wɔ fa no adwuma mu. Wo yam nhyew. Wate aseɛ? Kama yam nhyew. Ne nka bɔ mmɔden fa words and means fa adeɛ no kɔto adwuma no mu. Wate aseɛ? Bɔne a wodi no, woyɛ adwuma wɔ bank. Wode wɔn atwa counterfeit ɛna ayɛ link. Wate aseɛ? Kwasia bɛyɛ a obiara nkɔ bank no, ɛsiane sɛ ɔyɛ panin nti no wakɔ bi. Na de wode wurawura mu na woyi papa no. Wadwene ne sɛ deɛ woyɛ nyina Awurade nhuni. Si aborɔsɛ ɛtoa so 20, nnipa bɛboa ba so, but wobɛkɔ gyem. Wobɛkɔ gyem. Gye bribe na kum nipa. MP a wɔwɔ mu sɛ menya aka da. Sɛ wɔn di asɛm no ɛdane ne sɛ akwadaa no na ɛkɔɔ no korɔ no ba a, deɛ firi n'ano ba aka no nam afa. Wate aseɛ? Kɔso abɔ paa ma yɛ nkunkum MP sɛ wɔ Ghana na afu ntakra tu fa wiem. Wɔwie yɛ ɔbɛyɛ mɔbɔ sɛ awieyɛ. FM 89.5. Ɛna wɔn nso a ɛtuu saa akwadaa no fo. God punish them one by one. Dane n'adwene saa. Wɔn a dane n'adwene no, God already punish them. them one by one. Nipa koraa kura adwen bɔne saa. Obi akum obi na woma no adwen sɛ ka sɛ mekɔɔ me korɔ no ɛbɔ. Asɛm o. Mm. Asɛm o. Mm. Asɛm no ye. Ɛna ɛyɛ me yɛ o because ebi na ɔnsakra. Ɔpɔn deɛ ɔyɛ nyina ne na mpi nyina bi a na ɔnim nyame. Sɛ ɔkɔ asɔre no deɛ yɛ camouflage. Meme nfa m'adwene nkɔ hɔ. Ti asɛm no ye. Nti mesrɛ mo apolisifoɔ yɛ mo nim no korɛ na mo nso moanka no nyame bɛbu sa mo. Yɛsɛ wie yɛ hɔ Hosea 4 verse 11. Ah, Hosea Hosea chapter 4 11. Na menka sɛm bi. Number 11. 11. Hosea. Mm. Menti asɛm a ɔka. Hosea chapter 4 verse number, number 11. Adwamammɔ ne nsa. Ɔsi adwamammɔ nsa. Ne nsamono sɛ nti aseɛ. Ɛne nsamono ɛsɛ nti aseɛ. Hosea wo. Ɔsi adwamammɔ. Ne nua ne nsa. Nsamono ɛsɛ nipa nti aseɛ. Ɛyi nipa dwene firi nipa mu. Ɛma nipa ka gyimisɛm. Ɛma nipa koma dane. Ɔdi aseɛ. Ɛma nipa ate abnormal. Tie ne yie. Yɛsɛ awieɛ mu ne yɛwɔ no. Wɔn a ɛka no kura sua. Wɔn a ɛka no kura sua. Kakraa bi na Yesu Kristo sane. Na sɛ Yesu ba a, ɛdɛn na abɛyɛ? Ɔfrɛ busaw deɛ ɔde nipadua yɛ ɔyɛ sɛn na abɛka. Wate aseɛ? Sɛsi a wonenam hɔ yi, kakra bi na wafiri wiase. Wɔn ntaade a wobɔ adwaman apɛyɛ, wobɛgya hɔ. Mpaboa a wopɛyɛ, wobɛgya hɔ. Ɛdan a wosiyɛ, wobɛgya hɔ. Cars a watɔ, wobɛgya hɔ. Wo bank, wo sika egu bank, wobɛgya hɔ. Wate aseɛ? Dɛn nti na wɔsɛ metena ase wɔ bɔne mu ɛde hwehwɛ wiase no mu nneɛma? Oh. Hmm. Ebia meka mese sɛ yɛ ade a metuo yi mebɔ nkwasea nwom meyɛ gyimisɛm ɛna mede to dwa sɛ mehia sponsors a ɔnka oh, menya bebree nka wɔn a waburokyire obi kura bɛfa ne ɔka sɛ ɔyɛ aseɛ nso woka ne sɛ na ɔno a yɛananse sɛ crusade crusade amanfoɔ mmoa de ɔsɛ na ɔmde aba na ɔde aba wo kabo ma kyɛn sɛ kyɛ sɛ aburokyerefoɔ na ayɛ aboa kakra wɔkyɛ sɛ Ghana nipa ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛ nyame nhyira ɔmo maa ne bie bank account sika ɛkɔtɔ mi yɛ 15 Ghana ɛkyɛ yɛ so 6 months ɛti ɛma mi wɔn sɛ sɛ nipa paa boa wo no ɛdene ɛdene nti mahu sɛ medeɛ menom adwuma a meyɛ no m'ani na nipa so saa deɛ but ɛwɔ sɛ deɛ ɔsɛ meka meka aberanteɛ mesrɛ wo hwehwɛ Yesu ɛma wo kra nyera fa wakoma nyinaa ma Jesus Christ na ɛbɛboa wo heaven yɛ reality obi a ɔka sɛ heaven nyɛ nokorɛ bi ɔboa deɛ Yehowafoɔ ka nyini Deɛ Yehowa Adansedifoɔ ka no, don't, don't believe it. Ɛnyi ni. Sɛ nokoro bi anim. Tiɛ ni ye. Sɛ asase yɛ aso na yɛbɛtena, ɔmpurufu nkyerɛ wo. Ɔmpurufu nkyerɛ wo. Ɛnyɛ nokorɛ. Matthew 5. Ɔnkasa asase yi, ɔse asase no. Ɔka yi ɛne no. ɛdi fa woka five no a kan hwɛ so ɔka asase yi di anka yɛ wei wɔse no na yɛ sɛ wɔ baabi wate aseɛ ɛna Hebrews nso sɛ wɔn nyinaa hwɛ soro wate aseɛ wɔkeka yɛ wɔse wɔretwɛn kuro bi a ɛbɛyɛ wɔn adea Hebrews 11 Te asɛm no yi, ɛnyɛ deɛ wɔn ka no ni. Ɔsɛ ɔsoro ne asase wɔ hɔ yi, ɔde n'asɛm na akora no, ɔde asi ama ogya ɛne nipa mumuyɛfoɔ ɛne atemmuo ɛne nipa mumuyɛfoɔ sɛ yɛ da. Waka. Tie nie, owi a ɔsɛ sɛ wɔn nyinaa bɛsɛ adeɛ nipa na ɔsɛ yɛ. Ɔsɛ bɔ bra kronkron. Owi a ɔsɛ yɛretwɛn ɔsoro foforɔ ɛne asase foforɔ a tenenee tim. Yɛwɔ ade foforɔ ne yɛwɔ repɛ. Yɛwɔ repair ɛne ɛwɔ foforɔ difference wom. Anɔpa yi makasa kyɛ deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ni. Have a reality. Me deɛ mese sɛ mehyia wo na mamfa nokwasɛm no ama wo ama ha wo. Jo deɛ Matthew 5 7 27 to 28 na menyɛ na mempɔn. Matthew chapter 5 verse 27 to 28. To 28. Awaresɛeɛ. Awaresɛeɛ. Moate sɛ wɔkaa sɛ nsaa awadeɛ. Te asɛm a Yesu ka o. Ɔsɛ moate sɛ wɔkaa sɛ Ɛnsɛe awadeɛ. Na me deɛ mesom sɛ obiara a ɔhwɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no. Na ne kɔn dɔ no no. Na wafa no n'akoma mu. Wafa no n'akoma mu. Yo, asɛm wei wɔn. Sɛ ɛyɛ adeɛ a wakum wakɔ a ɛwɔ asase so a, wobɛhunu ɔbaa ne nakedness but last ntumi nwura. Good. Because onipadua wei wabɔ n'asɛnnua mu. Wate aseɛ? Saa nipadua wei you are crucified this body. Waku no. Ɛna last wode wasie no. Wate aseɛ? Nti ɔbaa bi dwa ne ho agu ne so abɔ dam. Ni atenka biara ma no. Te wiase akɔnnɔ ne mu nneɛma no ntumi nwi ne wo heart. Da bia meka mese nka menam yi sɛ me nso mehunu maa deɛ sɛbi nnipa tiri ne sɛ ɔwɔ din. Oh. Wo gyina bere. Oh. Yehu sɛ ɔte wo kaa mu na wokɔ ba wote wo fie. What you say? But adeɛ a me me say determination. If you don't have a vision mm. and determination, you can't go to heaven. Good. Mm. You can't go to heaven. Sɛ wọ́n yẹ nisuade hu na wọ́n ntaaso a. 89.5. Na nka wọ́n pa bɛka yi Moab. Onni vision. Yes. Ɛna wanye antaa so. But Ruth has a vision and determination. Ɛna ne asɔre wɔn na mo wɔ demons pastors. Mo nyɛ very careful. Sɔfo Kwesi Awia kasa ɔtaamanfoɔ hwɛ. Na na se tete no sɛ me na meyɛ Jeremia koraa kan sɛ mɛtwerɛ deɛ wontumi nni so koraa na aba. Na sɛ wɔn deɛ wɔn twerɛ no yie. Kama twerɛ deɛ wawote a na wotiri bom. Asɛm ni aberanteɛ taxi drivers you need to change. Trotro drivers you need to change. Tiɛnie mo a mo ka heavy duty cars you need to change. Mo a mo wɔ yɛ ka sɛn mo wɔ ɔmɛmi nka sɛn mo mo tu galamsey mo ti puloda ɛɛ ɛɛ yɛ ka sɛn mansifoɔ cars akɛseɛ yi hwɛ mmaa mmaa. Excavators hwɛ maa ma mo a mo horo cars the better issue ni sɛ stop weed smoking stop drinking. Sawie ni wi nom ne. Gya drink no na gya wi nom na sisa wadwene that is better that is better ní obi na bɔ ɔbrɛ bi a nsuo na ebi adwuma na ahoyɛ. Wonya sika kakra na wafa wiram. Na wakɔhye na wasa abɛfa pan so na ahohoro kaa. Wawie yɛ o, wawie yɛ. Bɛdɛ mesrɛ nyame sɛ mowɔ ma mmɔ dam because wobɛtumi asakra. Wakoma soɔ deɛ ne sɛ nka bɛhuru Christ. Ɔbɛdwe ma mepɔn. Ɛna na pɔn mekamfo Yesu ama wo. Ɛdɛ ɛhe na wogyina? Wobotae ne sɛn? Akoma bɛn na daa mu? Adɛn na nsɔre abuo no ase nkɔ asɔre? Ɛde ade na haw. Sɛ da biara na nenam hɔ saa na ade asa na ade akye. Anɔpa yi go mepɔn mepɔn ma mempɔn because sese no awieyɛ berɛ mu deɛ wei medeɛ mafotu a mede ma wo ne sɛ bɔ mmɔden sɛ ɔne Kristo bɛnante kɛnie ɛnyɛ deɛ bɛblɔko kwan yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a woyɛ a ɛbɛtumi asiw kwan na Paul ayi wɔde sɛ Paul a ɔka sɛ mema menka saa quotation na mempɔn Paul asɛm bi wɔ hɔ a metie a na meyɛ mahyeme Corinthians bie Corinthians mɛka two quotations Corinthians chapter 5 verse 9 na mempɔn. Eh, First Corinthians chapter 5 verse 9. Ɔsɛ mekyerɛ me krataa no mu sɛ mo ne adwamammɔfoɔ nni afra, ɛnyɛ wiase adwamammɔfoɔ anaa aniberefoɔ anaa onumfoɔ anaa abosonsomni ho asɛm na meka. Ae. Na afei metwa ne mu krataa mu sɛ obi a wɔfrɛ no Obi a ɔyɛ Kristoni a wɔfrɛ no onua na sɛ ɔyɛ odwamanfoɔ, aniberefoɔ anaa abosonsomni anaa ntɔkwapɛni anaa asabofoɔ anaa anumfoɔ a, mo ne no mmɔ. Saa nipa no, mo ne no di nnommum mpo. Paul na ɛkasa no. Oh God. Te sɛ ɔte wɔn ase, wei wɔyɛ nimfoɔ, ɛkorɔmfoɔ, ɛsei. Masa, meyɛ meka kyerɛ wo, asafo no a wowɔ mu no, be very wise. Bue w'ani o. Be very wise. Woanhwɛ a wobɛkɔ gyem. Woanhwɛ yi a, meme se wobɛkɔ gyem. Bue w'ani. Woanhwɛ a wobɛkɔ bunsam gyem. Anɔpa yi, ma menka nkyerɛ wo, Joe, be Ephesians. Na afei memfa ntwa toɔ na mempɔn. Onyansani bɛtie ne na di no ma dɔɔso. Ɔkwasea po a ɔmpo, ɛfiri sɛ ɔda no adi sɛ yɛn agya no a yɛsom no no ɔnka ho. Tie ne yie. Ephesians chapter 4 verse number 17 down. Ephesians chapter 4 verse number 17. Ɛsɛ sɛ wɔgu amanaman no yɛ bɔne. Ɔsɛ amanaman no yɛ bɔne no gu no. Nti meka yɛ na medi adanseɛ. Paul sɛ. Meka saa asɛm wɔ anim adi mo adanseɛ. Na mo nante bio sɛdeɛ amanaman a aka no nante. Ɔsɛ me nante bio sɛ amanaman a aka no nante wɔn adwene hunu yɛ mu. Wɔn adwene aduru sum. Wɔn adwene aduru sum. Ɛsiane sɛ wɔnnim de. Ɛsiane sɛ wɔnnim de. Na wɔn akoma apirim. Wɔn akoma apirim nti wɔyɛ nkwa a Nyankopɔn maa no wɔn ananafoɔ. Ɛsiane sɛ wɔn anim Ɛsiane sɛ wɔn anim wɔ adeɛ bio nti wɔde wɔn ho ama kɔhwibra. Nti woyɛ Kristoni a don't follow them. Sua. Nsu wɔnsua Kristo sa. Ampa sɛ moate ne ho asɛm no, Ampa, wɔakyerɛkyerɛ mo ne mu. wɔakyerɛkyerɛ wɔn mu. Sɛdeɛ Kristo mu nokorɛ teɛ. Kristo Yesu mu nokorɛ teɛ. Ɛne sɛ, Mo kane fam ne kane fam abrabɔ deɛ, mommu nnipa dada a resɛe wɔ nnaadaa akɔnnɔ mu no ntwene. Momma wɔnyɛ mo foforɔ mo Ma adwene kwan honhom mu. ma Kristo nyɛ wo foforɔ w'adwene honhom mu. Monhyɛ onipa foforɔ a wɔbɔɔ no Onyankopɔn suban so nokorɛ ne tenenee ne ahoteɛ mu. Meda ase. Verse 25. Verse 25, Enti. Enti Kristoni biara no, yɛ atorɔ totwene. Ne obiara ne ne yɔnko nokorɛ. Di nokorɛ. Efisɛ yɛyɛ yɛn ho yɛn ho akwaa. Yɛn ho akwaa. Bo mfu na monyɛ bɔne. Ma bo mfu, but ɛnyɛ bɔne. Mma owia nkɔto mo Mma owia nkɔto abufuo so. Na momma ɔbonsam. Mma bonsam kwan. Owifoɔ nwia adeɛ bio. Woyɛ korɔmfoɔ na aba Nyame mu a, nwia adeɛ bio. Na mmom, Na mmom, bɔ mmɔden fa wo nsa yɛ adwuma pa, na woanya bi ama deɛ ɔdi hia. Momma asɛm a ɛmfra biara Mma asɛm a ɛmfra biara mfiri w'anom. Na mmom asɛm Mmom asɛm a ɛyɛ na ɛma nkɔsoɔ. Ne hia. Ne hia. Na ɔde adom wɔn a wɔteɛ. Ɔde adom wɔn a wɔteɛ. Na monho Nyankopɔn Honhom. Nho Nyame Honhom Kronkron a ɔde asɔ mo ano ama ɔgyeɛ da no werɛ. Na ma wɔnyi anoɔyaa nyinaa. Anoɔyaa. Bɔne. Woyɛ sɔfo, woyɛ Kristoni a, yi anoɔyaa to kone. Sɔfoɔ keka yi, Awurade, keka nsɛm hunu. Wote ase, sɔfoɔ di nipa tam. Di nipa. Ɔbaa de na ɔbaa se, di atɛm. Di atɛm, ɔɔ, ɛkyerɛ wo suban o. Ɔse, momma wɔnyi anoɔyaa. Anoɔyaa. Nyinaa ne Nyinaa ne bobɔne. Ne abufuo. Abufuo. Anokurokuro. Anokurokuro. Abususɛm. Ɛne abususɛm. Ɛne bɔne pɛ nyinaa. Ɛne bɔne pɛ nyinaa mfiri mo mu. Na momma mo yam nyɛ yie. Momma mo yam nyɛ yie nsisi mo, Ɛmema mo ho. ɛmema mo ho. Na momfa mfiri. Momfa mfirifiri mo ho, sɛdeɛ Onyankopɔn ne nam Kristo so de afiri mo no. Ɛnnɛ anɔpa yi, ɔbadwemma fa na fa bɔ bra. Amen. Ɛnkyɛ ne Yesu aba. Bɔ mmɔden na bɔne nnaadaa nyɛ blockage ama wo nkwagyeɛ. Awurade ani tua teneneefoɔ, wɔhwehwɛ wɔn na wɔagye wɔn nkwa. Ɛnnɛ anɔpa yi, hwan na ɔne no yɛ aka? Ɛne no mmom. Ɛdɛn na ama me ayɛ wɔ awosu mmɔ ne din bio? Kɔpa ne kyɛw. Ɛdɛn na asi wo ne wo papa ntam? Kɔpa no kyɛw. Ɛdɛn na onua bi ayɛ wɔ? Mmɔ no dua, fa kyɛ no. Ma onuadɔ ntena hɔ daa, na yɛnnante wɔ tenenee ne nokorɛ mu, na Yesu pue a, wanya kyɛfa wɔ soro ahennie mu. Awurade ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse, ɔmpagya wo mfiri adom mu nkɔ adom mu, wɔ Yesu Kristo din mu, amen. Amen.